We now sorry na wudi atem na se wo your bata na se wo ba asem we ato chase ye bi to a ebe ye modek ni asem bi a me kama asem nyina me se afa be es iti sre me sre wo mo de o mo ka bi wo magana yo mo de se me nua chase o mo nkyere e bi an body nta na me ko ho ni me nua kasa Erade kasa na maame akoso abrempoma ofa ya opoku ene ye maame mama China ne nananom mo abusuafo akena wo hu bebia krom de hye na bibia tu twa erade mam nsaso na abusuafo yi bretoto abusuafo me chache obia emobi akwaba ede baba Grace TV so ujidi se twedi ampo nyankro panto abusua obi aho ye mesrɛ se obeka ye ho a na wa subscribe ya mai na wa like na wa comment na wa share ama foforo nso ye bi ahwɛ nim se obeyeti yemi sure abusua na wonya wa koma so ade emfa ma na ye bedi nkomo kakra bi nkomo a ye bedi eye se de ma dwen ye me ani ma disreti na me de beto ye mer mo mpanifo ni abusua ni nyina afa ensem a be se abosumi du ba ko ye bi aye di hu nkomo na ye di arehom that alone by watching sensem na no de ma ni twa yi na ye nsum ni se that lumber ni aba ye ma me akoso abrempoma ekọ court kuma se high court a court na se wie ye ma me su se odi ya o esanse that lumber no wa do fo bebre that lumber o hwe nipa bebre wo school ebo nipa bebre ma bi be ya lawyer for and for eduachi nenso enei e ba se ni aba ma ye nyame dia na odi bibia nkoda onya akwanya hu ba bi akra ni aba ma obisa na obi amfi no se nipa that lumber bo mu na obi ayeti obi a ayinani ya chese emfa obi a ne me ma se de beto ye ma mo mpanifo nim se ba bi adunu ano aye den to nti be ya ye be sre mpanifo mmram bi no momwa na ye ma mi na koma so ade a wo hwe o so wo mpe bibia ade ba ko pe na wo hwe se obenya akwanya edina ani ehu se ha ne akwan ni aba ma na kwa kusunu ni aba ma no ho na wakọ no wonsem ka ye bi kro ni aba ma that lumber akoka abusua o de yenko ni video kakra ma ba de aka be beto aso na ye de asom we now sorry na wudi atem na se wo your bata na se wo ba asem we ato chase ye bi to a ebe ye modek ni asem bi a me kama asem nyina me se afa be es iti sre me sre wo mo de o mo ka bi wo magana yo mo de se me nua chase o mo nkyere e bi an body nta na me ko ho ni me nua kasa eno ko ana me hwehwe me sre wiase pa se edin mame se mi hu ba bi a me nua o nani pada se ni sore na me ko bisa no ndi wudi ata na tendide ni me be me ye manya do mu atendide ni me be me me hwehwe ba bi atase na me nua ne na kokasa eno ko ana me hwehwe na me kaisa chance tiase no wa adofo pa iti chance wuye adofo no mowe anti moja me nkwan me pa mo chew me pese me bisa sa chance no wa adofo pa iti adofo no mowe ene nti me nkwan na moja me me de masema me nyame pe ene o ma abusua enti ye maame akoso abrempoma video ni akohwe bi aba in fact ebra na ye maame ka san semi ene mo ya and o hwe video ya ye hwe ya ye maame no the body language ni dimina ya o de ka sem no o se eniema amme no ya onhu dia wonye bia san se watu na mo bia dia fa bia so de fa bia enso wontimi nya mu aye ya wo hwehwe na no kre asem bi ho ya ne mo ya abusua etiti ye mpatem titi ye man edim se ye dene a obi ye nyame de a ekokora nipa no wa musiye na de nti a obi ye nyame de ekokora nipa wa musiye no na edim se oboko kuro bia mu no kuro no wa siye ya o lisi ye nyame de anko a de awa kokora no ho nti se afrikra so edim re bia na pese ohun de siye no na ne ade a okora musiye ho a obi hu uni abema na so de siye na ye ma me akoso abepo no fa ya poko nse mo ka bibi se
Yami yɛ adom abosom bi wɛm na afe aba 1 month 1 year pɛpɛɛpɛ. Yɛn mpempin no obi enyam de edu afe a wo se yɛ ton nhwiren flowers na bi asɔfo so ɔkɔ asɔre asɔfo na ka ho na ɔmo akɔ nipa kɔ na so de nhwiren akogu so na asɔfo abɔ mpae busuafo kɔ akogu nsa busua mo mpanyinfo kogu nsa na asɔfo nso abɔ mpae ama bia yɛ asomdwe na de abusuafo wɔ so bi ɔmo so ɔmo de hyɛ no de ayɛ nka yɛ sɛ asomasi a na ɔbɛnten kɔ afiri abusua ne nkyɛn afe mu ani ɛnɛ ɔfa yɛ apoko ni maame akɔso abɛpɔn abusa sɛ so ɔmo pɛ so ɔmo kɔ ɔmo de hyɛ no na so koraa na ɔmo kɔ bɔ mpaeɛ ɔmo pɛ so ɔmo de hyɛ no na so koraa de ɔmo nhwiren bi kɔto so a ɛhemfa na ɔmo kɔ right asɛm wei si yɛ yi wode yɛmfa no nyinaa deɛ si nyinaa nto nkyɛn saa kakra yi si yɛ yi bibia yɛ din bebree na koraa pɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɛma obi a mmɔ ho wa ɛnyɛ din na bibia to ntwa saa abada busua ɛnsɛm bi wɔ ha yɛ a ne ha adwen wode susua mo baa sɛ wo a wohwɛ me fa bibia to nkyɛn na ɛfa ne sɛ ahaw a yɛ maame akɔso abrɛmpɔma afam fa wo bibia to nkyɛn o sɛ wo ɛna adɔ abro maame srɛ me kasa no fom adwebrɛ odi hyɛ bia yɛ nyame dia na yakora wɔde hyɛ no na bɛɛ sɛ abosom nsia akyi because yakora that number 13 December 2025 ba yɛde da no okuma ase na yɛkɔ kra no na abosom nsia akyi wɔde hyɛ na wɔyɛ nyame dia no woni baabi a yakora okubi sɛ amanfo sɛ o ɔpɛsɛ ohu baabi yakora that number na nka wɔsɛ ɔbɛ yɛ ne bi abusua da bia meka na reference sɛ na yakora di kuro ɛyɛ interview 2 weeks after say see that number ɔsɛ onim baabi yakora and this year but na yakora di kuro no tie yi na se sabio Mr. Meka na wada Roma me ndana kwese da na ekɔ di kuro ɛwɔ yi na se but na kora so onim baabi yakora that number me nyi ni sɛ bia ma me Faustina Fosu onim baabi yakora that number because ye dani a mama Faustina ne mama akosi abepoma nyina ayɛ ni afofi yɛfunu baako ɛna obɛka ya bra mama Faustina po ba kofi lumba ye nyame dia hwɛ ɔdɔ ne koya ye ma me Faustina Fosu ne mama akosi abepoma na wɔn show na so na wɔn da na di wɔ yi na se enti gidi ye pa sɛ koyɛ ɛne ɔdɔ wɔ wɔn ntem ti sɛ ye dan a anka ye ma me Faustina Fosu nim sɛ aha ne yakora ya brother ko bɛka kyerɛ maame akoso abepoma nti kanya ne sɛ bia maame akoso abepoma ba abɔnten a odi ya so woni baabi a yakora ne nua bɛɛ ma na sɛ ne de hyɛ I mean ɛyɛ no korɛ sɛ yɛ maame Faustina Fosu enim baabi yakora lumba ko bɛka kyerɛ maame akoso abepoma nti sɛ yɛ maame Faustina Fosu nim baabi yakora lumba kanya sɛ bia kwakodu baabi kora sɛ abusuafoɔ busuapani kwamra abɛfo ne afa yapoko ne maame akoso abepoma bɛka bom sɛ yɛ court na yɛ ɔka kyerɛ ko sɛ court mu hyɛ na kofi so wɔn kyerɛ baabi a ɔkra ɛyɛ lumba so but ani kwan sɛ nke bedu sa enti abusua obi wɔ sɛ o ɔpɛsɛ ohu baabi akra nyɛ bɛma nka ɔbɛyɛ no ɔmo ɔbɛyɛ no bebree eni baabi akra me ka na makasa na ɛkɔ di kurukura yɛ interview ɛka sɛ onim baabi akra lumba ɛna me se masa ma dance sɛ me nyini sɛ deɛ maame Faustina Fosu ne ni aba maame akɔsɔ abɛpɔn a ɔdɔ no nkabɔ nsonko wɔ ɔmo ntem with reference to bra na yɛ maame Faustina Fosu ba kofi ayi sɛ saa deɛ no ana sɛ bi anka maame Faustina Fosu nim baabi a kora that lumba ko bɛka kyerɛ ne sister panyin ya anka ni kwan sɛ ba bɛdu baabi atu but yɛsrɛ abusua asɛm wei yɛ aba yɛdi mu nkɔmmɔ ne ade ɛnyɛ sɛ bi a obi ta obi ɛnyɛ sɛ bi a obi ne pɛ sɛ ɔtwe asɛm no twan ne adeɛ but no kora ba ko pɛ ne sɛ deɛ maame yi fa mu yɛn nyinaa yɛbɛdi nyame yɛn nyinaa bɛdi adanse nyame anim sɛ yɛn mu bi anka yɛ nte aseɛ yɛmu bia nti wobɛda koraa na watumi ada ma watumi ada so da ya ma ho atɔ ɛwɔ agorɔ nim sɛ wodi hyɛ no a ɔyɛ nyame dia no onim baabi a yakora no sɛ yakora no sɛ yɛnkora no sɛ yɛnim adeɛ but me ka sɛ yɛ maame akɔso abrɛmpɔma mama Ernestina Fosu ɛni baabi yakora nua bɛmɛ ɔda wontimi na because ɔda adwen bebree na bɛba ne tirim me nua bɛmɛ yakora wɔ hen yakora no wɔ hen yɛyɛ ne dɛ kyɛ sɛ enti ne kwan so ano no di asɛm wo yɛ maame bisa yi anaasɛ wo yɛ maame kan na ɔpere hwehwɛ sɛ ɛmoa mmra na nyame nya adom yɛhu baabi a yɛkora dadelo bɛyi enti bɔne bɛyi paa na yɛ maame akɔso abempɔma ayɛ ɛmfomso bɛyi paa yɛ maame akɔso abempɔma ayɛ a mpo asɛm wo ɔbɛka yɛ nya amanfoɔ mu mu di natɛm enti yɛni ɔdɔ ne tem ama yɛn ho kora na bɔne bɛyi na maame ayɛ momoa me na mehu baabi yɛkora me di hyɛ this is simple. And nipa bɛyɛ na yɛ nyame de ane akora nim eminibadi a bia na do betwe ho a menti ase abusuafo ɛyɛ obi fi ase agitu but yɛbu bi yɛdi ya wɔ nsɛm wɔ mu yɛbɛsrɛ yɛ ma mu mpanyifo maame ne di ya wohwɛ maame asɛm a wɔka ne sɛ de yɛosi kasa she is talking out of pain nti mesrɛ ma mu mpanyifo mesrɛ mo da mo nti obi ahu maame ya wa wɔ fam
Ima me mpanyinfo me sɛ madaro ma ni die madama enti obi ahu ya oni awerɛho ama me die ɔkamafo wɔ hemfa nie abusua ɔgyefo wɔ hemfa ma me yaw a wɔfa mu ɔgyefo wɔ hemfa oh yɛsrɛ mo uma yenye di ma de ha adwinsa ɔde krata bi ba abɔnten bɛyɛ sɛ February bosom mienu nim sɛ me nua bɛɛ ma no yɛ nyame dia me kɔ mɔkye akɔnti ma me akɔso ya me ma krata ɔde ba abɔnten wɔsi ɔkɔ mɔkye sɛ ɔkɔ ne nua bɛɛ ma no ɔkɔ hɔ mpanyinfo wɔ mɔkye wɔ se na busu apanyin sɛ ɔba me yɛ ma ne kwan ɛma ne nkɔhwɛ ne nua bɛɛ ma no akyi akɔnti ma me akɔso ya me ma krata ɔde ba abɔnten me reference ɛma besi ne wenya akwanya hu ne nua bɛɛ ma ne akyi akɔ apem na ɛsɛbi na no ya wada ɔyɛ video wɔ court and yɛse ɛmo obia mo ho wa yɛse mo obia ɛnkasa mfa ho na ne na media na se ne sɛ mesrem yɛma mo mpanyinfo asɛm ni mo ayia yɛmu bi yɛnya busuafo nso yɛdi yaw sɛdeɛ maame ne tete na ɔhaha mesrem mo nyame nka yakoma na yɛmrɛ mu na ɛnokorɛ yɛnim sɛ asɛm na hyɛseɛ no yɛ maame pɛ sɛ ɔyɛ autopsy yɛnhwehwɛ mu ne adeɛ ebia ne nyinaa biribi nti sɛ yɛ nyinaa nim mpɛ sɛ mɛka de akɔ akyire 12 December ɔbɛkɔ court na court na asɛ ɔsɛ o mɛbu asɛm no mate asɛ ma mo nkɔyɛ yie no mo ntwɛn na mo nyinaa mo nka mo yɛde gya hyɛ to so na mo nyinaa mo kɔ benkum na mo ntu bi ampɛ sɛ mo tu ya mo tu bu bi a mo nsan mmra January 15 mo nsan mmra court ne ntoa so na wɔnam kɔ aso akɔ ɔbɛtɔ bi asɛ o te one for say wɔayɛ variation of judgment ɛyɛ atemu na ɔde baeɛ no wasakra mu de cross baako abɛka ho sɛ mo nkɔtua 20 billion anaasɛ 2 million Ghana cedis ɛmfa ma busu apanyin because wɔse wabɔka sɛ mo ntimi antua within dɔnwori mienu 2 hours dia wɔn kɔnkɔn na yie ne nyinaa si ɛnyɛ hwee autopsy na ɔpɛ sɛ ɔyɛ ama ne kwan ama na anyɛ according to the krata wɔde ba abɔnten sɛ yɛ ama ne kwan ama na ɛnya access to body no deɛ si yɛ ne adeɛ nyinaa mpobi a yɛbu asɛm no de ma no na afei sɛ akɔba sɛ yɛsa sakra mu dɔnwori mienu mo nkɔtua 20 billion ebia biribi nti saa brɛ no fia da wia ɔkɔfa saa sika wɔ yɛmfa ɛde akɔma busu apanyin wei nyinaa akɔ so ɔso de anyɛ hwee de akɔ so na wɔgya ne nyinaa mu wɔni hwee ka adeɛ baako pɛ na ɔhwɛ mo mmoa no wɔn ho baabi a ɔkora ne nua bɛma nti we kura nka wɔsɛ kɔdu court abusua ɛnsɛm no mu wɔ yaw nti we kura nka wɔsɛ kɔdu court sɛ court na yɛsɛ court ɛnhyɛ deɛ ɔso wɔkyerɛ no wɔnkyerɛ sɛ ha ne akora ne sɛ mo ma yɛ mo nipa mmra ne sum saa because adeɛ wei a ɛsie yɛ ɛkɔ so menyi ni sɛ wo a wohwɛ me wo anka bɛyɛ ti wo deɛ woatena sɛ abusua sɛ wotena sɛ okokɔ mu a forget about baabi a wogyina wɔ nsɛm wei mu da bia meka me sɛ obi wɔ baabi a baabi ogyina wɔ nsɛm wei mu nti no sɛdeɛ wɔso wɔhu sɛ no adeɛ yɛ kɔi nokorɛ nkɛ bɛha adwene no ɔademeti saa because of that prejudiced perception prejudiced adeɛ yɛ a ɛwɔ hɔ nti no ɔnim sɛ ɔno deɛ ogyina fa wei akyi nti fa wei wɔne wɔnyɛ adwene nti wasɛm no ɛɛde sɛdeɛ koraa ɔne wɔnyɛ adwene na waka ne saa abu agu so bɛda abusua moma yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛsrɛ ma mu mpanyimfoɔ menim sɛ ɔman yɛ ɛwɔ ha yi ɔman yi ɛwɔ hɔnom a yɛwɔ yɛ mpanyimfoɔ ɛda ɔman no mɛsrɛ Ghana mampanyin yɛwura His Excellency the number 1 gentleman of the land papa baabi ansɛm wei aduru n'ano ayɛ den yɛwura president no korɛ ɛyɛ obi fi asɛm menim sɛ president wayɛ busy with government business ne adeɛ na no kora flooding ne asi wɔ Accra yɛ ma ɔmo ayɛ nyame deɛ ayɛ akɔ ne adeɛ wayɛ busy but asɛm wei so ɛtwa sa bi ato hɔ no mu and let's not forget ɛnyɛ nipa biara kwaw ɛyɛ that lumba asɛm na yɛka that lumba obefiri ne mu nyinaa ɛsom ɔman Ghana that lumba obefiri ne mu nyinaa ɛde ne kra bɔ afɔdeɛ ɛbɔ nnwom akɛseɛ nnwom a mu ɔdɛ nnwom a ɛka nkabɔ mu nnwom a ɛde ɔdɔ ɛba nnwom a ɛmɛ yɛde yɛn ho yɛn mfonso kyɛ yɛn ho nnwom a ɛba Ghana man nyinaa ni gyeeɛ and wɔyɛ national asset tina wɔyɛ nyame deɛ parliament ɛde black parliament deliberate on government business no ɔde broni bi towards there bi yɛbɛ celebrate that lumba. This tells us the caliber of person musician I can want. And this is nipa say yɛ nyame dia na ne nua ba egususu bɛsa abosu mi nsia kye esi no sɛ wonim ba bi esi no a me ni sɛ wɔsɛ yɛ man mu mpanyimfo madaro ma mu yɛ di yɛbɛsrɛ mo papa ni die ni abrɛsɛ kwan so yɛsrɛ yɛwura man pani wɔne Ghana ma hye bedwafie deɛ ɛkɔ so nsia nyinaa yɛhu bi nim sɛ nyinaa yɛte bi yɛhu bi kɔ na no deɛ maame so ano wo so wɔ court yɛhu bi mommrɛ mu yɛ mpra tentene ɛmfa ma yɛ maame na and serve as in chance tiawa. This is our humble plea to the powers that be. You're a president, Parliament of Ghana. Anyone here can yes be. Afe you the Peace Council, our Christian Council in fact, National Chief Imam, normally the Islamic Association, or the Islamic body, no, you won't pay your phone idea.
papa no moda asafo ahodo ani papa no trustem sɛ nyameso mpa ne sɛ wobɛdɔ Awurade na wadɔ wo yɔnko sɛ wo ho na sɛ nyameso mpa ne sɛ wobɛdɔ wo yɔnko sɛ wo ho na wadɔ wo Nyankopɔn a na wasuro Awurade a abusua na ɛneɛ wodɔ wo yɔnko sɛ wo ho a adeɛ mu ɔya adeɛ ɛyɛ nisuteɛ adeɛ ɛyɛ awerɛhoɔdie ɔmfa nyɛ wo nua da biara da adeɛ bɛma wo yɔnko atene so adi a atete atɔbɔ ha no ɔmfa nyɛ wo yɔnko da biara da nti yɛbɛsrɛ papa no ma asɔfoɔ mpanyimfoɔ the Peace Council Christian Council Islamic religion no mpanyimfoɔ wɔyɛ man mu yɛsrɛ mo wadaroma baabi adwuma mu nyinaa mommrɛ mu bi wate na mommoa sɛ obi a wɔsi opportunity order obi a mo put nipa court order na mmoa maame dakoma so ade ɔnhu na biribi ato ntwa menyini sɛ yɛkyerɛ yɛ maame akɔso abɛpɔma sɛ aha ne yɛkora wo nua bɛrima no a biribi bɛsi menyini sɛ bi a yɛkyerɛ maame sɛ akɔso abɛpɔma sɛ wo nua bɛrima a aha ne yɛkora no a ewiase bɛbɛ wie anaasɛ bi a Ghana wɔn aso bi a ɛwɔ ɛbɛbɔ yɛn dɛ bi ti menim ade bi na biribi wɔ hɔ a menim deɛ a ɛno yɛ different but yɛbɛsrɛ m bɛdifo mo mmerɛ mbɛ maame ne ti ne suo ɛyɛ makoma ya menim sɛ nyɛ me nko a yɛwɔ Ghanafoɔ bebree a ɛna no nso ayɛ maame kɔ so wɔ court ɛyɛ wakoma ya na wɔntimi nyina na wɔntimi ntina nti mo ma yɛnyɛ tin wɔ ho madaroma na ɛnyɛ sɛ asɛ biribi ansi abusuafo yɛsrɛ mo ma yɛmpushi asɛm wei under the carpet a because asɛm wei sɛ yɛpushi no under the carpet sɛ deɛ a mesrɛ meka akɔyɛ sɛ sumu no so gya ɛyɛ dɛne a ɛwɔ hɔ a ɛbɛsa nso akanya ne ho nti mesrɛ mo because yɛnim sɛ Samita Lumba yɛ public figure. Oye obi a ɔbɛso ɔman Ghana. Anyamtofo bebree ne nipa kɛse bebree na ɔbɛso ɔman yi ɔman nyamedia. Na no me kan ya de kosi sɛ abusua me de be asantene yɛ wɔ asantene mu. Mabo mu ase madaroma. Oba asantene mu a yes Mr. Mekao. The most important family ɛwɔ asantene mu ɛyɛ yɛ nananom ayekofo ya ɛte sikadwa so. Ya de hye abusua Mr. Meka. Na abusua ɛwɔ asantene mu yɛ de yesusu abale mpanyimfo aka me ate bi sɛ ɛwɔ asantene mu yɛ nananom ɛte yɛn sikadwa so Mr. Meka o ɛne ɛde hye nananom ahema ne ahemfo ya wɔn na the most important personalities wɔ asantene mu no ɔmo mpo yɛ ade hye abusua no yɛnim sɛ wɔkɔ wɔn kra akyi daakye bi a sɛbi Mr. Meka man da so na so wɔkɔ wɔn kra akyi daakye bi a ɛyɛ brɛman ban mu ɛne ɛkɔ nananom ɛte yɛkunya kɛse so ɔmo mpo yɛ the most important personality and the most important family royal family was Asantene mu no omo mpa wo na tie akunya kese so ye nim obi anim se sabio na no mo adehia ahemfo Asante ahemfo ayi nyame dia ko okwa kinya no breman ene ekra omo ebia ye nya unya asese obekọ de ba do twam ma bre bia unam breman Pentecost wa uzampa aha na ye ban mu ye Asante akunya kese ye ban mu ya na mo tie akunya kese so mpo nti die ya na sikwan sɛ yɛ nananom ate akunya kɛseɛ so mpo yɛhu sɛ ha ne yɛkora wɔ mo na yɛ nyinaa yɛnim ebia yɛnkɔyɛ hwɛ wɔn deɛ but yɛnim yɛ of public knowledge ti abere bia daakye bi sɛ akɔsi broni bi fra kwantu mu ba na ɔsi o wate about the history of the Ashanti Kingdom to so who about the Ashanti Kings Ashanti Queens na obusa na o yɛbɛtumi akyerɛ sɛ you have a royal mausoleum for Ashanti Kings and Queens ɛno wɔ Breman Kumasi so na someone like that dumba simple ina nana wa kesefo mpo sa na pesa mekyerɛ ɔmo kwa ne nim sɛ aha ne kro mo a na that dumba ati ne de AC ɛba nyom to mu ne ade a nim sɛ ɔkɔ Asante Mampɔn a wɔn yɛ anim aka me ate sɛ papa kɔsi ampofo ji akra no Asante Mampɔn ɔkɔ enkura do yɛ aka agona asaman a dada kedi akra no hɔ nom ɔkɔ Kofi Asante Akyem afin sɛ dwa so Kofi bi yakra no hɔ kama okomi amikom kwa abira nkase a Dr. KJC and Noble Kings ya kra no kama ya ahyɛnso de kyerɛ ha ne akra Dr. KJC anyomtofo ahodo bibre emfa ne anyomtofo kra yɛmma mu amanyofo mpanyimfo Yewura Rollins okoni krom ya kra no hɔ afei Professor Mills no Asomdwe Park ɛne wɔn ya kena yɛ kra wɔn nyinaa sɛ de sene fata nti die ya na esi kwan ɛdie ya ɛna esi kwan yɛnti yɛntimi nkyerɛ maame akoso ya brempɔma sɛ maame akoso ya brempɔma yi odi ya bɛɛ ma ɔpɛsɛ wo baabi akra no aha ne kra ɛdie ne besi ɛdie ne bɛba ha adwen abusua yɛsrɛ mpanyimfo madaroma momrɛ mo ate Christian Council Peace Council yɛsrɛ mo afei nanom a ɛwɔ stakeholders ɛwɔ yɛ man mu na nanom ɛwɔ National House of Chiefs nanom madaroma yɛsrɛ mo nso momrɛ mo bi wate na anyɛ hwɛ koraa Lumba nyumo boy no body ba ɔman ni na anya hwekwa Lumba nyumo boy no body ma man Ghana ma nyina nya so mfaso yenim sɛ National House of Chiefs mu stakeholder ɛwɔ yɛ man yi ɛyɛ den ya mo de hye yi sɛ bi
nanom de abodi hye ne Ghana fo nyina mudi hye isu a wosu ma me akoso me poma isu a wosu nanom ye de ya mbehu bi ye de ya mbeti bi yesre mo nanom nyina mo mbre mo bi wate na mo amaje maame hu nyese bi a abontisufo bi o se me kwa na mgina na be ka de itimi fa ne se o wo de se onye busuani but maame ye obi a ni nua be ma wo fi ye fun krom na wo mo anim kwa ka me ati bi se sa be odo a wo mo ntem nti no ye maame yi ko school kwa ni aketo edi nachi ende bia me ka me se ye ne ayi wonu ya ma mpanyufo ye me ma yi wonu ya ma mpanyufo wo ye ni ye ni ya ma mpanyufo no almost serve as deputy mothers almost service say ase ye maame no abedi akiri ya almost hwese omu ya ma eto na mo bi omu tete wo mo se mpo se bi mo se me ka o ye be ma kwa na okotu na mo bi na oba bi kwa na okotu na ma wonu ya ba panyi eti bi ka chose da bi we di am wa because no obe hu akire ehun se ya wo si hu ne ma sifa sans wo ye oba so no a enti ni ya ma ye mo nu ya ma panyufo wo mo ni no and now there is that kind of connection. Or those no kuna ya ne wo muntem. And nti abrebi eboa ema sa odo wo muntem eto ntwa. We can imagine the love and that maame akoso abrepom a. Ene that lumba tem. Ti nei said that lumba ye nyame dia. Na maame say no pese or ye say no pese wo ho a. Adenti. Ena maame esu a enso onya obi ansu nche no. Nti na maame isu a ezi onye obia mo nsu nche ma ni su omei na baabia ye din bonkum ni fa tifi na afọ ye nti obia nkan obia maamu bi maame na maame edina sem won twetwede sa akoba na nzu onya kamafo bia yesremo yesi Ghana ye nyameso man dia ye bedo ye ho nyameso man dia ye mu obi mbra ni su ye nka obi kasa bo nche ni yem si ye nyameso man dia ye nye din sa na bia nipa baako and try say just say ha dream pa yesremo na binom ye amse o se na bi dika no opese o hu ba bia ye kwan nua ba ma nkokọ bia opese o hu ba bia kwan nua ba ma sa abre no a na wo mu ye ye nko ba bi abusia mama yenye a bit sensitive kaka Mr. Mekamadaro ebra na no fi afia da ade be tia mama ye yi na yakọ court se Matias me bu asem na mam na mami na kwan su kofi na prekope out of nowhere na ya be friends o judge afrem na me ko ya yesi yasa asakra temuri mu de condition clause ba kwa be ka ho se ye nkotua 20 billions ikata da na 2 million Ghana cedis enfama ebusia penye sa yen konko ye na ebusia have we even imagined the shocker mami akoso be pon de receive some message no. Have you even imagined the shock, the pain I will go through bro receive this message? And see, so we shall not crack a canoa. There was a catcher say, Sabrina Bayer didn't say, Mammy, Benya one thing. Sabrina Bayer didn't say, Mammy, Benya one thing. Was Safia than our taste, Assam. We shall imagine shock be our Benya, Yao dear be obefem, this will be obesu, a row be obu realm sabre. Now, a bed then I ain't nipa ye dear, someone sees he receive yourself with a shock near me. Pa na wo expect say mamani benya hodin bi less than 12 hours and I say less than the 24 hours e ba betina yi na na bi yenti asesa oh sa be no kwa bi amika say wo fie wakodu fie na to ane afro say o asem wa court asasa no monko tu ezika say nya sa de a mo wo fan konko ye the shock I will be receiving ti be na mamia ti nya hodin ene ami watimi enya adwumfo aja kote yi na say obi go through pain. Oh, if you are young, how you say to your DM? But sad year we are costly. Yes, stress and penny for me one cassa. Maybe I could just be to our emperor. Oh, yes, some pan penny for me. Now, dear, and young qua of fire poco so cassai. Young coin could see my channel also casaca. You could see no bimba, your body, I can be better so. Na yet, assume, Madarama. No more dear, 24 hours. I'm a pile we are tempted. Jimmy says social media, I'm in Cosso. No kure woman na ya pe hunti na ya dane tamfo ama nipa ni bia na obi awuo na wo fa ho di abusua na tem nti ya wo abusua man ka wo mpe wona na ya adwuma 18 years nti na se Jesus asemo Bibia be kama I have a seven for ma. Yes, already more.
who because you are maybe he said, yes, he connect. Oh, in Kuntum Pobinens and saying, we say, I mean, it's me casting behavior. But no crana near and no crash again. And I'm saying no crankiness. By all means, BBP. So, if you crash MP right now, there will be a time I will be in future. A better history. Yeah. 20 said you almost see the on a Sunday in idea. Such a person like that, Lumba. Now what the film my Yakusi and Brian Nima. What I was in the Enka. Let's still a Modeyabu. Oh, and nothing else at the other now for all you on far attention into the baby. I am who dear. The Kakusi. Because you say, Kakrana, you could be a feature. Professor, I will call Nayaku. Still, a nipper back of food media, a dear boss said, Mima Moon. Now, a man Sam Wittinage. For a dear Panama, dear Panama, my mind be Diana. Who me tonight, if you back home and I yes, I am bushing. Right, ebusian for enti of Ayapoku, any mama China, and the winner did some cracker. A phone coma yeti now, and see best ebusian for more pa, what's it? Now, me say, Mini is a beer, or who's only and honey a crown. A bemmer we are see a baby, and now somebody who's a honey a crown. A bemmer will be sick, be free inside. I don't know, I just don't get it. So, minimum say, who goes on this and honey a crown. A bema ebia or my Ghana to be one of the best year there. Oh, entity a yarn easy cry. You best pa. You best three. When you form a cabby room, away my mumma quine, what's it? Not go to park, nana, or that room. You best know. Say, Hadrian. Say, what this young baby almost cry, lumba, what's it? Say, what this young baby I'll cry, lumba. Not be beer nyasunji. Not be beer tuncha. Because you will be a near bushing for no, you won't somewhere across here. You who a swan. Na me akosha bempome suya na hadwen na ye tete na ye toba na oda roma kire ho mo ate kire busuafo no bia akra lumba na bibia tuntwa na asumdwima autopsy ni ade bia bibinti ama so wo ntumi anye na say mo amakwan ama mo ankoye no problem according to me akosha bempome kra to ba o say ya amakwan ama na nya akwan hu ni abema ne mo po na person akoye autopsy entinya hwani na ese bi o say de ese bia wa gym the SCB on can once, and them are dear back. On one who will be a crying, your crying abema. Only your bema and cassa. With the anya dear beard, the one to the woman. No be beyond to try. One to the woman. Now, some year Benny idea na and concorda. The intimate conquering. Now, a more yaddo. Now, assembly be your ass from a tiacoma. Mamma no air tate toto. Mamma toba hato. And you can cry, said Bassa, because you can't trust someone. Bible say, or Hena Kuma, at that trading upon your coupon, same sense of Chema. Baby, only trading upon your coupon, a pay, no time for. Media menia, and pie bopa, men fancy, and say, Yamenia dom. Na mamma Yakosha Bepoma, Nakuma swadi your person who will be a coin of my own, and I knew your bonnet, and on Chessa me cassa, maybe a millions and 20 million bias, there be, but media men cacra, my be one with a cramatia. Obi enya media. Yesie no ya mabusuafo nso ha na yesie na me maame na tete do maame no e fa ha mo do tina me mpa ibon se me am mpese ube fa ha mo mpese ube bra na obi atete ti me mpa ba me bu na se nya me mie kwan na ye maame ontimi hu baby e kwan disi na me bompa ise nya me se nya me no a obi na koma ya din bia obi opim na koma bia nya me na enkasa na akoma no enyemre na won kire baby a na se abusuafo hu baby e kwan disi na nseme tutwa na nseme ntimi nwafo ntimi kokwani na lumba enedi na yentimi ntwaso emopra eme my Ghana ento abusua enchenche wona fe lumba ka mama yakoso abempoma ono fa ya poku oma China na abena do mane abusua fo amudi ya na mpose mu hu ebi ekwa mo disia masema me ka che wan se enchenche wona fe nyame be kasa wate mon kama koma ntoni mon kama koma ento me mani se nyame na be kasa ama the mopese mu bia mo ho na so dwaba isan se me imagine nti omo dia bujofo omo ntimi kura na o ti se wi be ma no ba bonso wo kasa omo enti o mase obeda na wada se ya da wana de so mbe se donko
no mmienu da so mu na wokae sɛ wode hyɛ no ayɛ nyame de anso wonim baabi a na mu wɔ sɛ yɛsie no sɛ yɛnsie no sɛ afan sɛ afa wontimi nna nti womayɛntie maame akɔso abɛpɔma ne mama China ɛne abusuafo no ase na mede mu gyidie sɛ twɛdi ampo onyankopɔn ɔbɔɔ so ne asase ɔnae dabi nyame ɛnya berɛ ma nneɛma nyinaa akɔ so nyame a Goliath na wɔbrane Goliath na ɔso na obiara ntumi gu nyina Goliath no David akɔ aketewa koraa nyame na ama ne ɛma anadwene abobba ne agya ɔtoyɛ na otimi ɛde ekum Goliath mesika de akosi sɛ nyese bi obi ɔbɔnsam no bi yɛ tene ne dabi but meka de akosi sɛ nyame yɛ nyame a ɔde brɛ ne yɛ nadeɛ na me de me bɔ mpaeɛ paa me mfansi asɛ nyame sɛ Awurade hu yɛ mmɔbɔ na wɔmmie kwan na maame ɛfa ne gye hu baabi akwa ne nua bɛma na afei ba abɛso wɔtimi sɛ ntwire bi kwan wɔde akoto nua bɛma na so afei ba abɛso sɛ asɛm bi kwan wɔ a wɔtimi ne nua bɛma yaka ɔfa ya poku di ya sɛ wɔnim baabi akwa ne hyia obisa kyɛ sɛ asɛm na twe ho a mente ase abusua mesrɛ me kamadaroma and this asɛ bibia nsi deɛ kɔ so nyinaa no mesrɛ me kampanyifo yɛ din sɛ deɛ asɛ bibia nsi ɛna one man show ɛkɔ so a ama yɛka nipa bi kasa bɔ hyɛ ɔmem ama nipa bi wɔn wa deɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo hu yɛ mo ɔmo hu ɛna nyɛ sɛ bi a maame akɔso abɛmpoma ne wɔn aka ɛhwɛ ɔfa ya poko mama China no nyɛ sɛ bi a ɔmo aka asɛm bi a yɛnka bi da wo a wohwɛ me ntimi sɛ wo pa nyame no kwani wo bɛte aseɛ sɛ wo de hyɛ ho nipa yɛ nyame dia ebia bibi nti wo ankɔ yɛ ni bi de akora no na yɛse yɛ nkyerɛ wo bia akora no tinka bɛte aseɛ di sɛ yɛka sɛ na maame akɔso abɛmpoma ne ɔfa ya poko pɛ sɛ ɔmo baabi akora no ba kɔm ba yi na nti abusua pɛ sɛ wɔka kyerɛ me sɛ bi o yɛte yɛn fie mu wɔ yɛ abusua mu yi nti sɛ asɛm anaasɛ obi nyame ma ne mpare obi nyame dia wɔ abusua mu a na wo ankɔ yɛ ni bi dia wo sɛ obi hu nipa no baabi akora da bi sɛ nyɛ saa ne yɛ no ɛnyɛ yie biara so na minim sɛ bia wo nsɛm sɛ na ka ne ba me pɛsɛ mɛkɔ but nyɛ yie biara na wo abusua mu atimi kɔ bi but wo nim nipa no baabi akora and what is stopping ɔmo ɛwɔ so ɔmo kyerɛ abusuafo yi mo ɔmo kyerɛ ɔmo sɛ bia ha ne akora mo si Awurade kasa na maame akɔso abempɔma ɔfa ya opoku ɛne yɛ maame mama China ne nananom abusuafo akena wɔn hu baabi akora ɔmo de hyɛ na bibia to ntwa Awurade ma wo nsa so na abusuafo yi bra toto maame ni su ɛyɛ me ya yɛ makoma ya me ntimi ntena se maame akɔso abempɔma ɛtini so dodo me hwɛ maame ya na mani atata ni so Awurade ma wo nsa so ɔkwan mu na so dwie mmra Awurade ma wo nsa so awerɛhɔ yi mu na abusuafo akomanto yɛm minim sɛ nyame a ɔkasa yɛ na bra okenkan twɔsɛm a Yakopɔn ɛna asuafo nampono so ɛkwa so ɔkyene bɔ ya nyame kasa ɛma so ɔkyene yɛdi ɛwɔ gyidie sɛ nyame bɛkasa ɛma so ɔkyene bi a ɛbɔ na ɛno nti yɛmpɛ sɛ yɛbɛkyerɛ abusuafo baabi akra lumbɛ nyame na ama ne nsa so na baabi ayɛ asomdwe na baabi atontwa minim sɛ nyame bɛyɛ ɛwɔ na Awurade Yesu Kristo de mu nti amen abusua meda asɛ sɛ wɔgye bebrɛ na ɔbɛhwɛ me menkyerɛ mu yie sɛ nyɛ sɛ bi a yɛtan obi akyi na yɛntan obi anaasɛ yɛtan obi akyi na yɛmpɛ obi asɛm daabi na mmom on humanitarian grounds madwene na mabɛkyerɛ nti nya atem didi enye abufu oni me nya adwene a wobetimi de comment aba oni me ya adwene so wobetimi de comment aba but the fact say na madwene na mekyerɛ madwene nkyerɛ sɛ bia met yɛ time will be there be but me madwene de mu say the right thing must be done and the right thing is say mun kyerɛ omo baabi a mo kra lumba na bibia to ntwa tinim sɛ nyame bɛyɛ but that's what you bring out hwɛm yɛ tonfie ɛwɔ atwema ya bi ɛyɛ 4 bedroom house baako yɛ master bedroom ɛna 3 na aka na ɛyɛ single room self-contained mistress woni gye ho kwa de busua na wafa number na itwa na free wan na kasa na bibia ko informal fie ne ya kama onu hu de biara da nti fa number na from what na omo kasa nyame na abaye na bibia aye asumdwe e de ama aye obi trade enterprise kuma say South Interest Junction se me kan say oh patare papa open papa ne perfume papa ya South Interest Junction ko na kwaji bi don perfume gumu kwa asante mampon bi mampon na obi afrɛ from adwira atebu and crans am moments akrum say omatime perfume obi trading enterprise omo na make am for mpa one so top notch entirely papa penny obi the whole Ghana afemisa come for Battle Grace Financial Services said the amount Ghana for abo America and Canada if insurance won sensem sika crown sensem dia baako pe ekome and on Battle Grace Financial Services team sero afa number no twego na mama Dana en kasa na obetro kwa between Battle Grace to anamo na bibia ya asomdwe dia ma said the oba de nyankropon the homo bro na dom en hye yina and so it's the afa recharge automobile semen kan chop say
o pe car to ba o sika sem wo fo mo ma bibia o ko recharge kakra bi ekro bia benya wo so ne o car na otimi e de abobra sanso na me kanfo e de ama so recharge otimo wa se bia o car we yisu ache o be so ton car ba do obi ama ne to he fa car ko recharge o be ton car na o de sika ama aban dwuma ye fo the answer bia wo hia car wo ko na no ma hye no twani kakra na fe bibia aya asundwe e de ama so de se na efata e recharge automobiles recharge automobiles omo and American for the amount of money more and adding anymore. Now, in 6 years, said your body and young cripon, the home of Bronadom, and she na and so is it yes, and after another one, I saw for be out, the only about you, but what dress, yeah, sure, I be one, Mr. And they recharging to animal, and be and call your phone number from maybe our account to open or talk if you are going to Bagana, and the blame of Miss Living any idea, and maybe PR and how, and maybe PR and how. The strong and so we recharge as well. Now, no what one, maybe PR. The amount said yes, said the fact. I'm not going to talk for a continue. We do Ghana, so I forget about it. Pot on a agent will be home, but you can if you amount. The BPI, I assume. Jimmy, that's all cheap when I'll share with the comments. Yamin count, but maybe share with you. Macron. Yamena Yadum, no bush, for who will be on come this year, never be out to each my dream chairman. Yamin Kain, I want to name tray. Or more, I hope my first air for him. Or your radius, and may never see a Macron. Bye bye.